Ebusiafo ya sanso edin shemo ewa hebium aha emergency Ghana TV ya sanso ahye week for ase mididi se baby bia wo bia ekoso ye ede ama na Ernesto ya mensaka ewo fidie mu ase ni de ebusiafo sisi ade mema na nkasa ye nim dia mope obi wo ho no ma ose opo ba obi wo ho nso ose opebema ya maami bi ede na sem abeda MFK ewo Lawson TV na sem ode ba ye ne se wafa yefu ama wakwa akodu hospital ama ya ye ne scan na scan mu ntire mu no yesi obewo bema nanso dinde ni du ye no wawo oba eni nti no bema na ye na adwen se onja bofa ne ye de entumu entieja ode aba beda se ye mfe bema no ni ye mbisa ni denti a oka sentebusa ye to yensa e de fe bema na eja ye ne twetwe nkomo nti ye se menyenko tie mu nsem emra nanso hye ne so be subscribe na wa like na wa drop comment no so e wo comment section no kame ho ne go hwe video no emra mama ye kakra ka ho oi e frozen Social media doma. Anti adoma no pay de na do nam. Social no pay de enye bokosa. Enye bokosa. Pacho ni nyina ne se mihia be ma bi ayefe no Samuel J. Amene na fa furawo. Na yinsen ni mu no. Edu yinsen ni mu no o ma misika sen ka me fa ndidwa. Ti o ka sa me fa ndidwa no. Me kwajisika ko hospital so osu onibi timi de odi ama me se me fendi dwa no eno ana me fa ko hospital timi de ko hospital ma sika ne san osi asanti echire no bubu sam se sika no wana me se sika no ade ma me de ko hospital ama nasa 20 million de se enye sika bia bra isi wonti ase tie firi ho no na onhwe me biem ntina mia na me ye adwuma kakra na me de hwe me awo ka mi omuti akwala no abeda awo nsuo nim ama akwala no no binti kisi ye mi CS ema yamo de me kopram so ekoye mi CS no to mu ye mi CS nti ma akwala no so kura be ye mre to mu de ni hye nkubetem enti omi free theater ba me bo award no ba be hwe me eno busa me se akwala no se hwan enti e wono kura nka o ya ma me buafu kakra ena me ka okachire me se ni okọ anopa obeba enti okọ ni mu oni me sister baako ene baaye te me sister ne kura so oni ni nya groji e wani mu se wono de oba de obi amakotwa scan na yese me wo beema ne si den akwala no abeye oba ti wonti ase ne ka owo sika kura nka obesi hospital no because o ma sesa akwala no ena me ka se akwala no ma sesa no because o mu yi no mo de ne kire me no yo oba na di enti na ka obesi hospital o so ono de oba de cause ono kan tam se oba de on ubi o kan tam se ko oba de ka on ubi enti se ma wo oba de a enie do na fam de obi a obetimi aye bi obeye na ma mi ba fi hospital mu onu so e de eka bai cause akwala no mi nko ami ba kura be ye 23 million e na akwala no so de ne nam 1005 enti otua bi e na mi so mi tua bi sika kakra na wo mu na kam se me de be hwe me e na mi di tua ye to otua bi kura ma ne ka 3.6 in a 1 cedi oba no betua 3 million o ka hwe me se on de na ho di betimi an waye no ti ekwan ya mefa so ameni akola ni be free hospital ha de ono di okọ eno ompa ofa aka na okoye ejanyame adum na me free me wofa so e ma me kakra ena me di so am ye di free hospital e di ba fie ye ba fie ne fie ofo adaworoma oboa me kakra e bi ensukom eni aduanim omo ma me sika kakra nti eno na me di ko miemia me kuro nin kakra e di bi nso etop omo eti obi aso wonte hwio messages obi aso wonte okasa ante obi aso wonte hwe me pa cheyo nti efiefo ena boa me kakra efiefo na boa me kakra ka ne wensuo we di sika ena obi so wo ha no ama abra me aduane ama medi ti enu ena na me di sika ne ko hospital ko mia me kuro ni 3 days bia na me ko
and akola so 3 days bia na me de ne ko review because of a unity no that I was unity e mani yemre de entia me ba ya nyina ne se mesle tiefu me hiamu akakra bacho wo hiamu akakra sesen se bia ya metimi ahwa akola yi mente wasem na se because anyesa da bi wasem na mente as nyesa wasem ade abeto yenim ene se be ma ne hwe ne ba meboa enti nya be ma na ye frɛ no ama na be hwe ne ba enti wo hiamu afre tiefo na nyemo eya mo ba ha se mo betiti nipa bra bokwa ene Monday o wo ba de beto producer nim se wo ne be ma ne se akra no yo ba na wo kwatwa scan yesi akra no ye be ma enti akra no nya ne ba nya sa na agaje producer me pa chan enti e ba ne se na se sia obetena afidie su yi adani to etiefo mo ame na me hwe me ba mi bisa o ma aya na se mi bisa o situation mi wo mo no se no awo ana se eyi bia ba mitri edien bibia ma wutirim eye botaya me hwa ewo wa adwim ade firi ufie duru ha enu nti na beduru afidie so no de o ka kire producer na adane ne yeze be obetena afidie so nedwo ebetena afidie so abesresre wo mo ehwetie yen wo mo so wo haw wo mo problems wonu obia wo be ma ne se wo kwatwa scan no yese akra ne ye be ma wo ye akra na da ne oba ayese sofu bi o hye nkom se wo be ma okwo wo wo ba se wo ba beni anko obedi ewo ma da na abayuwa ma da no abayuwa wodu kesa ba de se ye ne se ye frɛ be ma no onyem wo no no be hwe ne ba wo se etiefo mo ame etiefo ma wo kan benso de na etiefo mo fanye o mitie o wo na wo to nkrama etiefo nti yetie o wo to nkrama etiefo ante yetie o de na etiefo nye dia na tiefo nyama me miti o me pa cho akolei nufo ne enso no ti ba sanso a na me kro ni mu ya meya ti ka minya aduane mana tiefo mo waduane akra ne papa wen ni papa ho nti denti na obi nkware ne mako na obi meti hu fifiri wo ba ye na bia akra ne papa adwane akra ne papa minimu no akra ne papa sei dia ene atiefo oboa ne ye boa na aka se emoa no wo sori ya na oboa na mo frɛ be ma na one ne nyime ye ne ntoso mame no mehwɛ ne ba we dia atiefo nim ho hwe wo da ho a wo te atenka no na atiefo ni ho why enti atiefo wo mu nim ho hwe be ma na ne wo ye no wo no ene ye de to nanim wo hia no no ma wo hu se wompe oba wo anasa wo nyime no ma wo hu ye me wanka sampo anchem se wompe oba the time ben na hu se o se be ma no ope me wo hospital wona me ka che ni se oba no ena o kika sansem okay enti wo kwatwa scan no na doctor say den bema wanka sa na doctor ne ka kire o unya sure se na nim se bema ipe bema eti na o sheda ebeto ne mrade se akra ne ye bema pa cho da bi scan ni nyina egu e show se akra ne ye bema eti wo kwa wo ye oba no bisa doctor ne se papa wo se akra ye bema o na ede na me wo ye wada ne oba wasesa me ba no ana wo bisa doctor me pa cho ni de me mbusa no because theater ono mu yi no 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 mu de ne kire me se wa wo ba wonyem ba bema ne hwe o me pa cha wonyem o hwe o kakra anti emo tirinko na wonya akra wo ye ma me panimu etibo emo tirinko biewa no why de bema na ye bia no ye fa na baso boma no enye se bia wakwaka se wonyem bema no akwo ba nti no beyi ni bonua ye wonyem no o hwe o me pa cha o hwe me kakra o hwe o kakra o kwan benso minya beye minyem na minya 6 months no ena o sha se o ma misika akọ hospital ena afi so na bema na friend say Samuel J. Mr. J, good morning. Morning, madam. Beme na pombo kwa die. Oko nanam. Oyire ha na wa ha na asemo de abeto ye nim ne se akra na wone wa wo no wo se akra ne yo ba ba wo de oba wo de lalai why wa dwen se wo wo oba wo wiase enti se wakwa wo oba de ono ani jejireje enam so ama akra wo nhwe no hospital ka wanyemiye eniam obetoto bibie ni wajeje wo ba mu bi beboa no akra enya bosome onya aduani ni nti wo ba se etiefo nto aduane ema wo ba na wo bu atopa ede na ba wiase no ye ne yenhwe no be ma senete madam me pa cho dia o kan nyina no enya no kre
bra no wo menchen bra wo menchen no na me kwaje bosia eye aban bosia se onyi bi no mfa anya adwuma na hochire bi bafia ono nso asom bi na madam me de 2000 na ma no 2000 me de ma no me ana me firi mu ni ade ana yedi eda me ni sika no no de ne ba kotro ba no mu akodidi na wagya me de wo ho saa na ekoso me hwa nkoma me ni ne bedi wo dan mu no de abetena me fie compound house se me sese ni no mu di matem no ni eto no ye me saade no hwedia de asembe breme na me ye ne se eden a wo mu no single room ye nyina no ye ntumi ye nam nipa be 7 enti saa na tedi a wo dan si wo kwa enti bra na ba betenam ajaje kafra nipa 7 na nam 7 na ye hwan ne hwan me de 3 me ka ho 4 ono nso na de 1 ono so ka ho 2 7 na me ye ne sasa na tedi a wo dan na wo ho bra na betenam na ye mo boa ye ho na yeho ya adoma wo wi a ayo ho ade na ya ye me wo ho no wa frame se komede no na ma se ni ska na me di ama no ebi wo kra me di kosi obi so enti me wa dance fo bebre wo ho a o kasa na wo ne hospital hwani ade nyina no o kasa asam na wo boa me wa dance fo ho okọ ejampa cho wonye mu no se obanyin ya wonim se ototo ne ho niema kakra a wode bekwa awo so akra no so niema o mani ska toto sa niema no me pa cho me ma ni bi o mani sen me ma no 8 million na obona kwa oma enye 8 million mpa cho wai o ma wo sen edi ka o ma mi 2 million ene chi o ma obra mi 3.8 anto wanya mfie sen me pa cho 29 years ena August na menya 30 na jaje nso wo sen so 45 matenti Mr. J was one man 800 o ma wo sen edi ka o ma mi 2 million o kabo mo sen o kabo ma 5.8 mate to aso Mr. J mitie o ati me man say 5 million no me di si obi so ana odi share ni nsem se wonje nko akire me di 4 million e de koka ho e de ma no next day no ye ne se me ka tell ne se e bi atam no so e bi ana me ni ho enti e ba gidigidi a e bi ana me ni ho enti jiska 5 million o de obi no ma de ma me na me send de to so de ma no million na me 9 months unsa unyam na 9 months no ko twa scan esa akoye lab eno na me gi ya me de kokoye no anti se ni nyina is car wode amawo enti wodi kwaye labs wodi ko twa scanner wa amawo ska ba no no ka she me se emu ye din no esika ma amawo yerade Mr. J to aso mame enti madam time yo be ka so ohia sika bia no na me di akoma no me yi dance enti na me di atonko fo so me wa dance fo bebre wo wa wo mu nyina me fra wo mu ba wo betumi adi dance ye ajaje na owo ya uyeyi no hospital so madam in fact enam bosia na me koje ni bang no bosumi dura ye teteme enti sa sika no enu abi na me bobo anu na me di bi me di ayeden me di abra no na wo no so no madam me pa cho okay you operation ekoyi operation ti ono no ho kra ono metua almost be 30 million no operation ansa na akola ne ka enti madam wie ya na yare de bo me Mr. J nya botre ma mesom utua hospital bill no 3000 ansa na akra ne so ho ka ai ante no kre me pa show there be me bill ye 23 million na for na mc 5 cdc da so nti o tues ka sen hospital ho ti e ka me bill no 4.5 sika sen na Mr. J etua hospital ho enu de
minti minchire adentia because medical ne ko no mka chem se me make 4.5 ena akra ni nyina kosi sen ene akra ne de ni nyina kosi sen baby akra no da baby ina na me so me wo baby akra ne be onku ena me bisa se ni nyina wo ka bo mo esi sen akra ne be ne na 15.6 nti sa bills no ene wo de ni nyina no ho ne tuan o tuye bi ina me tuye bi utuya sen because akwala ne be 50 utuya sen mi fan se na mi woni mami ka se mi chiro mi manim ha se wo ba enya se wadi kan aba wo yo ba tan postpartum ne wa hwanti no na mi ba be gina wachi asam no se be ma na hwe wo kakra ma yehu no kura bi e wo ba bia no ma yehu na wo sama to o keka nyina no asam mi hu asam ne so ma mi ka se wo papa wonim so yare ma wonim so yare onyare ajeje mpacho himfa na yo ya madam bra kanaba ya me hu nyina ya me ya manum nyina ya me nyunu me mfini nyina ya me ya ana so we dia malaria be ma se de o si kam ya bi nim se yare bi abo wato o se ntontom na are o madam se ne de ene nyina yare minim so yare bi anu odin bi a odawa utimi nyare na malaria wanum ye onworo de se ye mfa nkansem papa the fact is say utimi bu atopa edi baba wi ase ne de amane ma woni ye fa tutuka o enti se wo bio se woni bio e wo se wo hwe ba e wo se utua wo bills enye obi na se tua ma ba na madam bills no the ono kana wo so woni me bill na eburu sa deposit kura me kotua ya kura akwala ne de na me omudun nkoto me ko almost 5.5 ama me tua ya nsa na ekiri odi sa aka no esa ba ne nyina me gina ho me tua ai enti madam kodu sa na che se matofo na me maka che wo se wo de nya abotre maboso me nso me boso me na ye nyina ye tua ya ka me nya gbe bi anka sa aboso me adwuma no ho enti boso me so ade afata sa wudi no me de bebro dabe na aka sa asem we kire no ene de ya na ofre me a woni me ka sa asem ya wo na usia ha na no ye de adwuma na oye adwuma wo insure company bi na oye adwuma wo insure company na obedu me nchen no boso ode bia okọ adwuma boso me duru o se yemfia meka boso me duru a yemfia meka ba time a wunya nhia no ne de na boso me yetua ne ka ai ni etua ne ka oba me nsem no ode me kwoto obi anim se me ma akome de no ana sister ne bi sa ne se na maame o ka kire mi se untimi nyi sika ma wo ma emeyi bi ma me ne me ba untimi nye se adwuma sa asem no wanga me kan ya ado de ma kan me kan na we de enya oba no me sha we enya oba ado de maame ma show wa hwe me wo adanse bebre wo ho a obi aye yi sa ma show wa hwe me na wa hwe me na watchu bi ade 1 million ba wa hwe me ye ba fie nya bosumi ni sika se na aba wo de ka kire me mama 1 million pe na me ama wo enye 2 million pe na ade aba bu ye ba bosumi ni o wa ba bosumi na be bebe koso be no kwa na utia no ye we no akora ni de no tia e ka 3.6 1 cedi wo ka kire me se e kwanya me mefa so me ni akora ni be free hospital won me fa sa akora ni so adoma ka sa asem no man me de bi ti o ka sa asem se kwanya me ni akora ni be fa so be free hospital won me fa sa akora ni so na wo wa kele na ko tina fidie so no Mr. J, mami misao. Mr. J, what's what your bills? Enti your bills we are wabatan. Oni di. Wabatan ni dia. Obedenya no funsuo e dia makra no. Na hima anya se bia bibisa meni skada ho. Debi nya se woni sikada ho. Wasama wo kan se bills a metuetua. Enti bills a watua wonim se obai wa wo akratua no fo ano bosome. Ontimi fa akra ne nto ho. Enkonkwaye adwuma. Moreover ya ni CS. What ye nyina wontimi nkasa ni kuromu na ye ne ya. Eti kwa be no obai be fa so obedidie wo watopa wakobuo no obi ena emehwe ne ma wo. Madam anya sa o. Madam anya sa miska wo ha me ntumi mfensi ni kwa se bia bibia je sa me ka kire ne se oni de sabosia bi kra na obenya bia oni on pe na boso me dura na ade na wo nkwape bosia mfa ma no
Madam, kwanye fa so abere na de na me kotua no ni nyina yebosia ensiwu si hu kura na aye me. Nti ofa unim se problem ba nyinsan ba na ebaba mu a wani beye won toto wani beye wo ya no wubu atopa no na nka wa hye condom enu de nka asem bia ne akire na hema ye me pa cho enu de ye me ni mi enu nyina asem ye me nko amasem ye me ni mi enu asem se wona wuti mfifire no because wona ye hwe wanim se ja a wo de babeba nti unim se wo de babeba wiase bills ebebu komu wunya ready se sie ya eye condom ena aba ho ban atopa no de me nka se memu no ko fa kura ba wiase ama kura na ni be ya ne yaya oba tan de obedie madam na ni nya ne yaya na ni nya ne ya nko te ha na ni nya ne ya nka wo kire ne se wono ne nkwabosia bo oba ba tan a wawo oba tan bosome ba ko pe CS ni hefa no ko pe bosia ba ma hefa mi bisa o hefa eno ko pe bosia e de ahwe ne ho ahwe ne ba CS e wo so ko review akura be ko review empa ne ebo emu we yi ko ene ade nyina ba ma wadwen ho mi bisa yi ma no wadwen ho mo sorry a de munima ne atopabuo akire sunsanso de monwene ho wo ka kire se oba no kobobosien o wo be ma na wo ho den a ye ntwa wo se kan no wo be ma de na wo ye age se bosomi aso nti bosomi so ye a oba tan onidi ajaje oni ho ajaje madam mi bisa o bosomi so ye a oba tan enti onidi madam enu ntina me eduru ho na me ma ni sika se me kwaje bosia na me kaje me ma ni bi so onu so franya adwuma na ho che bi ba onu 2000 yin se ni ba o ma mi sika ko hospital wan gan jam se mi fa bi mu bi ko adanse fo be bi wo ho wan gan jam se 2000 mi fa bi ko hospital me ma wo sika be me ma wo sika o ka se ayi o hospital bill ni ade me ntua o ye ntro mi ka se wan tuo mi su tua bi na mi su mi tua bi na afi uchi ebe misumi ebe ere na wore me ko ho me de me ko na adai mi ni dia na ko mo de me ni nye dai akura no su kura pa aduane adi hona o ko ene ya ba ma usika wa she nya botre tie question a wubisa tie de wubisa wa fidie so be ma wani kura nwu onfere wubisa sa asem onfere enye wani wo ne ma yesen ne ma ye 3 o ma me ensa wasa be wo we aka ho wo ba no wo kire no wonya aduane ni on person also wonya exclusive because aduane a obedie ne wonya no funsuo dia ma akora no kora mpo no onya bi into wo pa aduane dia ma wan kasa wo tadua mu ba wo na bisa question say ho na wo koye no wo mama usika shame on you as a man bema mani kura wu amao mani awu amao elda bamfe poma mani awu ama no brand mo so dey say odi ajei mani awu ama no na bibia pepe mani awu ama no ba on say me ri aho ama be ma o kasasa mo na mo bibim wa pe bosia 2000 o enti oyiri ni di 2000 on vanya aduma 2000 na papa bibia da ne kwam hwe on mama yanka na kure nkyere nipa suban ete saa no o ma nipa bre sisa wo gina ho a wo nya aduane ndi a o kana sama enkode ba ba yesa me ba ba sere mu ni ade nyina no on ya na duru ba bia sa na ye ka no so ba no so yanka sa nkyere wo mu anya ba ma bia na ehia na ye ne wo wo sia ba ma bia so ne kwa ko edi papa ya wo kasa asem ya wo te afidie so a wo kasa yi ento yo obi a no wo a ugiri so betima hwe ajaje wo se wa send mobile money wo adanse ne ade keka bom ye hia wo Lawson ha na ye no watena se ewiase obie ne wonoma wa ba wiase a wanwo a aban ahye no anase ya che natum ba de wanwo a wanhwe ne ba
aban ewo ne so tumi ntimi da meka akere wo keka wadanse a wo kan nyina bom na afa wo yire no pesika ema no na nyese watua be ntino oba no na kom yetua be la yedidi metia be metia ena me yare na watua be nti akwala na ba no ye twa ne yamu a akwala kura no no minim se bi kura stroke bi kura na bo wa hwe ho no ma a wontimi nsore nante na se malaria ntontom Santontom. Ewo wi ase ne se emma ne mema we nya adesuade emma ye nyina. Wo pese wo plan you. Nye so fiti ya no akwa ho oba no akwa ho wo se ne me ne wada na be ma nso so wo di sem nyinsa ne ba afa na obetoto entoto nkrane apem me yare na me nya sika na me ko bob sia na ko mo yesa na mo na mo ha mo ho wo oba wuti we so was 20 something years wo nya 30 se ma me nkan kira se wani ma ya abre wa anim adai aware boni a wo do hu kokko she mu nti wuti ho na wo ye wadwuma na bibia ni a wo so hotimi haro afa na kom do batan ya ya operation a kom sa de wo wa na wo pe ana ajaje nso eta bontin wa ro no nso ya ka se me yare ka se mientie ne hu sa wo yare a se malaria ya wo anti ushia Mr. JD sen asa na nyinsan na ba Bipa che di 3 months kasa na mente wonka Bipa che di ushia na 3 months no oye de adwuma Bipa che oye adwuma wo Yagola hotel oye den wo ho oye security ushia no na so oye de adwuma Bipa che me ye nsu adwuma nsu ben life ewo cast utu nsu da bi me pese me ho adwuma a wo ye wo so na aye de wa kire na wo ye den na wo na atwa nsu no wo na purify wo na aye den Bipa che me ye cleaner nti nsu ka wo de ushia papa wo so oye watchman nti nsu pepa wo so ye cleaner en wo kwa kwahia yase ensun aguru tipen ba sa tipen na wo begoro no ante e wo se wo hwe wabrabo yie wo ma yesen dada Pacho na me wo baako wo baba ako ne papa hwe no Pacho de bende na me ana me hwe ma eti wadi kan akofa de odi kan wa na ahwe no wo kwahia we ya 3 months pepe wo se menyem abranka wo so betimi abo wo ban wo ani ji awo no ho serious elder wo mo an ho a oh how ho se sia ya uti ha wo kan what's the problem no one na wo ye no se obetuma ko ye adwuma timi nko obana da na so no pana fa wo ye adwuma wutwa nsu na se e ho anho na pra na elder de misuro ne say ababa we ya ote hani ba obetumi ato na twene I'm telling you elder ono no po ba na kwa no obeto na to yeso enya bema na ode ne o e ba say ye mfre ne kunuma ne mehwe ne ba wo ante wo ba no paase sen osisi obi betimi age akora na elder eti ona akora na eda ne nan so no ne nkwa eda san mu akora ne nkwa da san mu e wo se ye ma ye ni kɔ ne ho ene Ghana police kora na ebe mo ma ba mu se de be ya wuni akora ne dem onkoto ne ntwene baabi because the oti wey adwempa ni nitirim efa akora ne ho ompo ba eti ayo no wa dia tum se sa so no kan ajaji afra woma ne so mo fra ne ntoso mame na ompo ba wo awubo ajaji obo nipa eje obo nipa mo fra ne ntoso na de enti a wo ba ne nyema otimi ka che ne se ukotwa scan no yese bema na wa wo ba de a ne ma ne yesen miensa no ma sen mema sen mema nko eti kwanya wo ba nka dia asebio ajaje boko na che se me say wa kwama doctor hwehwe ne hwam ehu se mema nko anegum eni nti ya ba ba ya de wakasa akra na nye ne ba na okay because ye yi mi free theater na mba ward oba ho no obusa Mr. J Yes madam ababa wa isi wo se wo de be ma wo de eye wo lie no oba de eto kwetwa scan no na doctor say e be menti e ba ne sen e no wo ya wa wo oba utimi kan sa asem no madam men kan hwe esi won kan hwe den na kan wo tin wo ma won kan hwe anka oba ward wo be busa mi sa akwala no se hwan me se no wo tin wo ma no se kan Mantino wanu wan kama kan se nurse ndi biante onu a wapon na adwuma ogina ne baabi ukobusa ne se wo yele nyam na wakọ akotwa scan ya se obewo bema na wawo oba sister oba de libe ema nurse ni so hwe wo soro hwe wo fo mu bu wani chie Mr. J
Madam. Okotwa scan na yeden. Me de waka tell me say be ma. Nti owo ya eyo oba no we disappointed na wudi ho ya o. Na ni ho ya o. Nyankopon abode. Nti ade nti na wokoka se akra no se hwan. Die ntia. Ade nti na bisa asa question no. Na wa akra ne da honom no wan kasa wan fo wani ankohwe. Ehu nipa wo se no. So sa ta me no yi ti se ni minum. Oxygen ti se so. Nti se oxygen esisi wo ba so a ade a at once honom na ebeba utirim nipa wo se no se akra no obeyeye se oxygen a yede asi no so obenya nkwa so obeye den eho de wanwene ho ma anwene ho anka se me nindura wo modibezi ni ade na ya me ana mpato Debi at once honom na eba utirim se ose hwan no eno na me medi ho ya o akra da oxygen sisi ne so Madam eni ho ya manka ho ase enti dia maka no wo se wa hwe na akwaboaboa no na yesi etirente ya yenya echesoa obai wontimi nkwafa chances ni tiri so nkotonsuo yaye ni CS akora munu tua ne no fo ano akora nenya 1 month ontimi nja akora ne ho enkonkwaye adwuma eti bema yesi oba de ba bema de ba baze say the responsibility no eye wa eti yentwe bo me nti yetwe evidence also wo wi a wato aso na wa shoba eno oyire why na oba no o ware na na asa wo ye den o famity o say yan hwe de ede ye ni mu Dabi ma wo de ede ye ni mu de say ye ni de da ho sisi e menenate oni natifie asa menya no ana anya afi ni wawo nti me nka asa men wale no mate enti boaboa onkrata na no why ye be hia wa ha na yatena se no ato aso ahwe oyire no oba why ko bu atopam obi ma mepere emebre ho emepe ho sika ndi ante ye twa ewukunu no na anyem wo nti ona ese ye hye no e ma ne hwe ne ba why nti ho ene de ye ni hwe wo kọ na anim so ye wo cheman e na akọye enti ocheman hwe a obehwe ama ne ba nso so anyini no sa hwe na ene ode behwe no nti ye ni wawie producers wen producer enkope wonwunu bi nnom na efri sa amre yi ko ya no wontimi nti nani no hwe ne yire ene ne ba na waba no wo mema miensa na nyame adom abaya ba ko a ede asem biom eti enkope aduro bi nnom na nani so ntete no na malaria ni mfiri na ewide mu nko no ntimi nya adwuma yie matema Ebusia for me do bibi asese jibe ma ye kohwe video no eba ye na me pese mi bisa mema na sem kakra bi so ba ekwa awo so na obewo ba na se bema no aya mo amu decide no eno no ekyeresen odo mu na mu produce abofra na nso nyankopon e na ekyerese obema e na obeyi bewo nanso ebi mu wo hono ma e na mepe oba e na mepe bema yenkwa papa yi hyi so se na nko obi anwo ne baba amba asase wesu ankawo untime ne mfa yefu se wo se wo pe baba oba no so na wo fo ye na adwen se oh yenso ye pe baba enti ye wo baba bia amba asase wesu ankawo unya baba bia ene no entna enwo abofra nti mo fa saa de ntumutim mo a mo ni mo yele mo ho a mo ka se na mepe oba e na mepe bema eja wa wo mema oba ba akwa aba be fire mu nso aya asem mema no mo ke hu se nye ma no e na kire se so mo wo oba na se so mo bem obi wo be ka kire se e na onim se okọ hospital na obe wo unim se obe wo oba me ha ho kura mba fie anaso nyaba hospital no tsese uyiri awo ba anaso wawo be ma naija we pf hospital wakọ akofie awale na egu anu no nti yesre emema no obi awo ne baba ama woni na fayefu awo nti usu wubi na obi mbe fa baba enkotena wale ase na ono nso one ne nwo yesre mo na e papa ya asem
I am a mere betina fide one say or babes sika efi ye nchen no enye ye ne na ewe bema no wo ho enye se bema no wi enye se bema na pono bema no gusu ane ne wo na so bema no nso asem oni maami ni di no kwa menti ase so obi a ye ni CS mema binum ye wiki dankasa obi a ye ni CS a wo behwemu na wa hwe no no wo ka che ne se ono nkope sika na onfa betua hospital bill ono nko pesika uni ni ye suhu nsawem no na onim se result beba wo ho ana ono nko pesika isi otifide maso ono abofra na owo problem maame ni nso a owo problem nti se na yaye maame ma Lydia kan ye be ma no so oyale onkonko wiwi nuo ibi na ne ho nto no no nhwemu nya adwuma no nhwe maame na ye simple and short. Simple and short. So about na fide mu ase cheche ni nsemu. Ye de ebetie na nso efutuo na eja ye de be ma no. Ni ye nso ye de etu ye ho fo. Ye sre mema no. Oba fa ye fu ene na me po oba na me pebema na me de oba de me nya ma de se mawu bi. Na nso akwa akofo obi baba ene na wo. Nti ye sre mu fentu mu fo ebusia ha na meje mu ebehise no so say ha emergency Ghana TV subscribe na like na drop comment no so e comment section no keche mami esi anything any meeting ye besan so edin hyemu e wa hebium ebusia makra